Sampa are running into their rooms. One is 5:35, just because they had a curfew within the community, so they are running and running and running. I want for nipa was Sampa nyina the America ko mu krom ye Cote d'Ivoire na ye bedu ha ye do ha be 5:30 ye bobo e hona kia peka na abekuma ase na so enam se Sampa ye di curfew atu mu so ntene se ye da na ye beda no na ohwe kro no ma nipa omu nyina obia di America omu mika tuo na se nyina ene se curfew wa ha sei nti obia rashe akofie fi se fi no nsia anopa ekopoma nwumre no nsia wa ebi hu se wa ha bia no ekese wato abanmra nti Sampa kro kase edi mu dwa no mo ho emu na no nsia eya boy ayedin omo nyina ayi omo timoto so edi meka ekofie sebe ya kafie no enti obo ho bia so omo ton niema edi dwuma nyina no kwasem ede se oman bia mpuntuo egina kwan a obefa so a oni ne nipa ene ne mamba ebidi nti se bibi se esi ewo kromu a na amakro no mpuntuo no aka echi ho obia de meka obia ati ne moto so fise no numa bo apa ho meti aduasa enan aka meti aduonu nsia pepepe na no nsia bo a what said ya e becho nti se obia de kro no enemu atadin no mo muti bicycle so ekwi mo so muti moto so edi moto no kono eko nti chese kro no imojija nisa ndo kwasem ne se omka fi nyina se kire eye ahensem a na no tumfo se etu eka aye na nipa bi anti obu ho ase eno anama ye de ka fi watu omu so efi na kakra ni we ye de beto mu ye fi Cote d'Ivoire babedu ha se sebe yanke bekokuma asen no ibedu ye no nsia abo anisa internet chese yintimi nyaka enkosunwan mpo na nkampese yakodu na ihu kro yimu ne se agane ye mo ya hwefo ne adofo amane ehu nipa nyina obi eyi mu ne ma afuso mu de akọ sentence no nsia ya abo no nsia ya abo di agora aban sakawa ene na watiti nti amakro no motana aye ya ebe kakra bi na kro no ayi din fisa kefi do hese de nipa no di America omu rashi efie no a emse bibi foforo kra na edikasem ene se abanmra ya na yini ho agro nti ama ja obia onsuro mra no ne bedi hu Sampa kwantempon kwanya ewo kro no mu nyina na emu ayedin no hu obi obehunu bia bia na iso na okodi fie won titi moto so edi beke ekofie na ne mountain so ne ntwea so eli kro na ankasa mu nyina no atadin no ono kwasem ene se mentime ho ase a ekoso bra ohene ebu Sampa asem eno na ama wontu ne kredo abamu a eni sabre akopasa ni menyina aba